kase mu bi ene se penimpa wo hwe sika sem ho nsem so de atodwa ka kire Ghana fo nyina se ayere so a enni gina saa $600 million ya ye hwe animu se IMF wode beso Ghana asene no se tie bia wogine hudi na woje mpanimfo nso di se ebebem saa da na make say wono mabọ pono foforo kra e de akwa akosi cocoa board wono mabọboa no se de be na sika sem a efiri ni de ewura mu nyina no eba Ghana ye sika sem ho nsem won behunu ya say wo mode petetakre ni ehwemu sada ena pani bi de atodwo echese wono ma abobew e wo man yi mu wabene pa woni mu de danka o man chekere ye wo betimi de wo madwen so asu aboa no safui wo mo wo so adoma bi na adoma benya ye de ba e wo kase mu otumfo se etu otebra ne kra nwoma so santema hene wakasa na ne nkasa ye nyina no wode na no kire ofen so ene wode ato ho hima anim sesabi empenimfo hoi no se kobasa adidie to a enye sikatua bribe mo ene ye de je akonwa na emom de ade wo no ene odie enye de ekom de no ene ne nuanom yaboaboa no se dumienu premotobre kase ebo awiabre mu ya ye de nam sompa kasafoni so na fe eto esanfa sompa ya kasafidi ahodo nyina so adu akono miensa akiripo ba konkuma santema ntamu afi bono mantamu ya du akono enwotwe akiripo nkono ena bono apoe mantanum eye adu akono ene akiripo enson eno achi okotele1media.com wonsa bekayen sana sompa online.com ehonsu yigina ura Facebook sene obobo sompa 93.1 Sompa 90.7 Sompa 98.9 eho nyina nso ye wo ho na YouTube no eye Sompa TV babia wo bia ajapia apamdada ene medin yewra sante ebo Benedict wonne semofo no na ekɔ newsroom ha wo mdodo eche achechede ne honwi ye de ne nyina ebra fe yanyebre na ensem no ye ntutu ne sere ne abasa emfama ye tiefo a wo masowa ebutu afidikese ho na otie nsempai meka kire o se tumirika na ko Facebook na kohwede ekoso na fe wonsu kotie bi unya hu ne saa wonua ya no wa like na fe wa share na wa mobi nso anya bi awie yabo mizo fruit drink no eno ne ye nonom na fe ensempa ne nyina ye de amawo wono ma ekuta ye mu no breko animu ye mfa wono mu nsie 21st clinic ka ho na mamenhyase emfiri yewura kan dapa eso wono ene so afo a wohwe omanyi ye bambo ho nsam so ene wode atodwo echese sabio wode na so to fom saa na nani nso no wo fekere ne party sense sama ne tamfo nsuom e de hwe ba bia wonya bi fom na kampese ebi kura afa nche yakro na ne nkire mu nyina ne se wono me ba nwomasuamu a wa bempa yie wonim de efiri wonifa ekwo mbenkum mu wono mo nso a eba omanyi nhyehyeye a emra no wo munim papapa enim de wose yewyo na omanyi atimi agina yie eno achi nsantwerofo a abribia yanso yeboda wu papa ede kira timamufo enkyerɛkyerɛ wo munim nyina yede ma wo mo no kama yesesesei ebinum kura adoma bi wo so saa adoma no ya abantugo adoma na eno nso nyade ebetimi aboa ama oman ne nkyekyereɛ atimi akɔ animu wo se de asefem kura ne wo no mo nso kura nka ebeka se wo ya abanyuma wo mo de kura nka ye adwuma enye kasa wo mu nyina nso de wo ho abata saa de na yewura kanda pa kyese eno mmoa ema wo man nkyekyereɛ entime nkɔ anim. Sompa FM. In academia, civil society, and the media, we must have observed, have been propagating false narratives in support of a coup or military rule. These actors have gained substantial followings on social media, leveraging their influence to disseminate misinformation that threaten our nation's peace and also stability, especially as we approach the critical December 2024 general elections. This is a matter of serious concern and must not only be a matter of concern to the security operatives, but I think to all of us in the country. Yewura Albert Kandapa National Security Minister ate se wo kyerɛkyerɛ sɛ de esiye ne ya na hanofa wonu me nim de ankaja wo betumi aso benkum ama ebi mo nso aso nifa ne yepagya o man yi wo mo kura na ewo so se aban ne nye mampani ntutu na na mo nsiye sɛ bio wo de wo ho toto aman bi nom so a ene nka wo sesa bere kura eja tomu na sabi konfobone wo ka se kuro bɛbɔ a ya na wo no nso etimo bi afi mamensa mfa wo nkɔ kokobodo fo akache sesi a meka sei unya wuro kokobodo fo wono maboboa no a pono kese bia san ba besi ho ne no efiri Bank of Ghana
eno mu na yewura Ken Oforiata akasa de akyere se na no a wo mo kɔ IMF a na nkaja wɔkɔ akɔpɛ besia de aba bɛso ɔman yi mu ama yɛn homene timi apagya na enu achi no yɛto yɛn sɛ ɛbɛtɔ biribi so ama yɛtimi de abɔ yɛn hobra no sɛbi ya na asefem ensɛm a yɛkeka kyerɛ wɔ mo paa ne sɛ de yɛsi twi wɔ mo nim asa sɛbi wɔ mo ntade kora wɔ mo nhunu hyɛ na kampɛ sɛ wɔ mo hohoro wɔ anim asa wɔ horo kɔsoro sɛ de wɔsi kyerɛkyerɛ mo kyerɛ no na wɔ mo de mpanimfoɔ ne abadwafoɔ ayɛ te sɛ nkoa no ensɛm a wɔ mo de to dwa bi ne sɛ wɔ mo atena sɛ ayɛ nhwɛ ha ba bi te sɛ kokobod sika ewuram ne ne ɛfa hɔ pie paapa nkwanta ɛkɔkɔ bɔtɔ foforɔ kora ɛno no yɛmfa nkyɛkyerɛ ɔman mu no ɛbere bi aso sɛ yɛtena ase ne yɛbɔ yɛn ho pagya na ɛno akyi no yɛhunu sɛ sika binom wɔ hɔ a yɛgye ma ɛkɔkɔto gu kwa yɛbɛtumi de akyekyerɛ ɔman no ayɛ ne yie na kokobod nso tempɔn bi deda hɔ a sɛ sika ne fefa epie mmɔnten so a ɛnya de yɛde akyekyerɛ ɔman ɛkɔ ankora nkora bɔtɔm ne sɛ ɛho nta ɛsɛ ɔtwa abaahwe ano na meka sɛ yi wɔn mo de saa pono no akɔ akɔsi hɔ sɛ de bɛyɛ ne sika ɛwura mu ne ne yɛpie nyinaa no wɔn bɛhunu na yɛhunu kwampa yɛbɛfa so de abɔ yɛn ho bra na mmom yɛmfa nkwa nkɔbɔ akɔnhoma bi a ɛnni kwan sɛ yɛde bɔ yɛwura Ken Oforiata Ghana Photosam soafoɔ kokobod edito kokodia normally no abai wo mu dia but most of the time the kokobod no nanka so mo gina mo na so ye mo niema enti finance ministry no ne minister of food and agriculture and minister of trade Sompa FM koko some bia organ he bia no ehweso so bia ye kwakope ka dia beto koko a management no de plan eba na board no abobo ho na ya share ko send here koko do send ya project say afi beto na ya pe omo ye interested e wo koko yi mu no na time bia say koko dia efie bebre ne bu efie wa akra kofo ni ji koko ho pa wo no ne ti na financial institutions a omo person be na ya to koko no e do so pa na de ma ya humka ti ba ko ne say most of the time we say over subscription so say e go for no crack to me ba ma ne bro so ayeye na say e dey plan eko na plan no ekimi my you say again na person ye no mja but just like any other year no omo management no e dey omo plan every year indication no e buy e to kokobod dey na board no so abobo ho ameyo say bia you ready no mu je papa enti board so ma approval no mu prepare bia just a parliament parliament so e will recess say it is ready to my bia parliament resume ya omude ebeba parliament ama parliament ashek na ya approval mo na omusa de to koko David Rebecca say bia me we be insider me na represent a kind of say minister of agric on the board of Kokomo so na me situation na meka na the politics in number no so be frame I don't know no so be frame I don't know a much break na wo me no anya kra there is a situation every year bia ta no mu ka but mo say Kokomo de nya no mato mu koko nya de I want to about bia situation Ghana 90.7 FM every sector bia enti enkomoi ne ani a wote yi soafo abadi akire a eba kuaye honsam so a wono na ehwe ho yewura ya afrempon ado na wakasae na mom yewura Ken Oforiata monsam a wo mu chinchim ye ne de nti a wono pese kokobod finance ministry no e de ponafro kora kosi ho no wo musikasem wo mu hwem no na ate se pani so kire se de wo mu asi age na bia ne enhyehye papa eba beboa ama woman yesika nka efirigu botofoforo mu kwa a yenhunu ba bia fa no ne nyina ano betimi aboa ama yede abo yen ho bra afi ma yento aso na yenwura nsem foforo mu eno de medo ko National House of Chief wo ma boboa no sesie krata bia ba efiri dabon ye mpanimfo a wo mu kan bi ebam e wo dabon sensem no na wo mani abede se kama ye se emra ne nchiama wo mu edidi djuma e wo dabon ne na afa no sebi ebiri bi aso kama ye se ayedada enti ebehia sa sabra man ne gusu a tretre no wo mo de nsakramu eba enti wo mo eka bi ebam no wo dabon konwa sa aseso wo no na kwa asechena ede wonti ekokose ho na wo mo tintim emra ne nche amakura ebeboa ama wo mo timedi abu dabon man no na ekokoba ya wo mo de ensemi ba monten no na puele kabo
one a vice president edema National House of Chief no and what didn't say me etudwa na watch one my one potem say no kwasem ni so wo hwe constitution na wo matintim say yemfamu da bon man no a kama say e wo sempanimfo ko no wo san ba bio na e hye bi no kra say wo totototo no wo nto nwie ya wo de aba say wo mfa saa emra foforo no kra enyintum na enye adwuma na ekwawie na pani akane na ohwe amanone honsem eso yewura momuni Mohammed ade tudwa chese sabio eba mamu a ewom se hye to no ka ho nanso enhyehyɛ ahodo ne nkasa ho no anya kwawie ese de mra ne nchiama eye adwuma hye to no de nka bibia timamufo awo mu womama ne a wo mu hu no ene hia na no nso sei ene wode kire yense ntwerofo. Boundaries described in 6A shall continue to be adhered to until the review exercise determines otherwise. So now, President, this document is not even closing the gate. It is acknowledging, it is accepting that it is important that there may be issues about boundaries between us and our neighbors. And therefore, the One Traditional Council should set up a technical committee. Now, President, a technical committee, boundary determination can only be done by professionals, surveyors, with equipment, sophisticated equipment, to determine precise boundaries. Right now, we don't have precise boundaries. So now, President, we are saying that, yes, the issues that have been raised regarding boundaries have been anticipated, and provision has actually been made to take care of it. Because much as the Yana wants peace within his territory, he also wants peace with his neighbors, who are his brothers, the Yabongura, the Nairi, and the Nanu. So, now, President, we are submitting that this process can go on, and the issues of boundaries will be taken on board at the appropriate time. Yewura Muhammad Mumuni sallallahu alaihi wasallam kane Foreign Affairs Minister and ate say na wakasa no afi mayanto aso na yenwuram e wo framantemu atrenchema sese atweneti ye no fra sutade no ne akoso mbodie ne pondie no a wonum kokko bie ye se be ye na aja enso na ebu fa so a betime de atrenchem kase aba no anka ebetwetwene mu nkakra wo ma biebie na aja pepia fa ho na eso ate na fe timamufo nso won ho beto won na yanyina mahoden no se na yesi apɛ no nso ebetimi aye adwuma no enam saa yeso ma nipa be se adunu ensia empem no wo mu nyina sese wa ye atukotenafo ebinom kura keta won beda so na ye bibie ho wo mammoa won ho se bruni fo no na wo modena nam enam saa yeso ma sese enam se eyensuo ene ya bie nti no twetwe fia hodo wonom ayi opidification wo afa ho hohoro ni nyina de beba ne na mamamfo nkwa nsan ase ne no na panimfo akasa se eba ne se ya de yade na eba ne se honti apomuden atenaye no wonom akobenkrum ama se sie meka se apomuden hwehwemu bia be se num de wo moti wo mu nyina gum a wo mokọ akoboa ama apomuden pa etimi atodwa wa akosombo ene na afa na yewura Dr. Patrick Kumaboaje on e kwankyerefo a woda apomuden honsem so wo mai Ghana mu ena papa e kire de ntia won mu yesadi. Broadly, our response is how do we ensure that diarrheal diseases do not occur? Because in flooding, you are going to have feces and water mixing up and also contaminating foods. We have also created satellite treatment centers. So far, medicines and supplies are available. I've also directed that for those people who may have lost their health insurance cards or do not have resources, the facility should offer free care in the interim whilst we find solutions to address these challenges. We have GMA also offer free care to the displaced people, including the Ghana Registered Nurse and Midwives Association, as well as the Psychological Society of Ghana, who are moving to Water region to offer care. From the aspect of health, we have not reached any situation where we need to look at that. I think the response is okay. There are enough resources within the very regions where they are going to be able to contain it. But if it gets out of hand, yeah, oti ye penia eba wa mai Ghana mu a wo hwe yapomuden honsam so
Dr. Patrick Kumabwaje, Director of Health Services, and now who say one more any abede say one beboa ama one me wopon kataman so ne nafa anase akosumbu ekwa akofra ne dwapon ne wono ma won ho ekwa adwamu e wo saa ensutade a wono bi e ho atwere nchemu afi yensan so nto aso na memfa o enwura ensem foforo mu se medu wura mu dia ene na yenya free pon ene nafa ma memfa nko Yewura Ken Oforiata so Ghana photo samfo wakasa biu na nenkasa emu na ode tudwa kyese sade na Ghana fo ye ni da kwan se ye benya 3 billion American Trouble Biden dollars ni ye dia ba be wo oman Ghana cedi ama wotimi ahyehye se abura yaguno fatrasa ade amoni aka ho no eno ode tudwa kyese binum kura se jama sika no kuma bi ni ye benya de aka nyina ye interest yes and o my Ghana na akwa kwotua nti akwada sabi ne papa kura nya ma asase so se obedon kura ma ntontoma wi ne kon achi ne pan achi e de aba be wo no sa kura no kura de ka enom ne ensem bi atoda nipa ka e de gu yasomo e na Ghana photo samfo anasa so afo hwe sika sam so Yewura Ken Oforiata acheniba wodi tudwa chese sese kura no womani da kwan se $600 million eno nso ba be ka ho ama woman ye niam nyina atimi asesa na yatimi edidiye na yekomu ahyehye kama e ba ne se ebenya ahoden yatimi aye adwuma na emfa ho ne bisen aye boye eso interest no ye betua kura anya bia san ato akire na no wo kire se de e ho hyehye ne tie na ahotoso a wo e wo IMF fofo won mo ho. When they came 2-3 weeks ago, I think Sri Lanka had just not passed its first review, so it was not a very good backdrop. But we went at it as a country, as a ministry, and all those who participated, especially the Bank of Ghana. And as you know, last week Friday, we received a staff level agreement. The question now becomes whether by the third week in November, which is when the fund will meet, the OCC Common Framework Committee will be able to deliver the Memorandum of Understanding. Unfortunately, 2 days ago, Zambia did do that, so that's a sense of a positive direction that I think we will follow in their steps. My deep sense is that we will get whatever is appropriate for the fund board to be able to make their decision in November. So I'm confident about it. Part of the reason is, yes, we did meet with the officials from the Paris Club, and there was pretty positive assurance. I also had the opportunity to meet with the governor of the PBOC, the People's Bank of China, which is their central bank, and his assurances were also very positive. So really, I'm confident that we will get to the board, and the board will approve the next tranche. Yewura Ken Oforiata Ghana sikasem so afọ na ate se wo che se IMF sika no ofan etoso mienu empanimfo e de wo mo pen be san kura ntentem ama my Ghana nsasum na fe abraba e wo so de bo no watumi e de abo ma memfa nko santemantam mu me de okode a ene manhia na me de okwa kwura eno no nso a me de wura ho no me ko na napoto so pe santehene otumfo seritu ya whatever ne kra nwoma so wakasa e de akire na nanom titru ene wonmo e wo fen so na na amasa e wanya akon ya one ofen so ba hema ene ode atodwa eche se akonwa to a se bio ye ka ne prenye premfa se wonoma eye adehye anasa adehye pono no obia se fata se wo prebie na mmom se obi di sika ene e ba beto akonwa ne de enya de a wo be ma ho kwan ne wachina ka ho ene na de chie de ntia wo kan we nyina ne se ofen so akonwa na to ne kowie no huhu ene hwerema bi anoma abo e de agu nananom asom ne se nanama se wanya akon ene ne mpanimfo bi ene mpanimfo no bi a wo mu di ade yeye akasa na jama se wo maji obi sika kura na asa se nanana se hwe wana ka kire wo brabo asem ne ye kan yo ne no nso de nya de ye de kwa ahini ho nsam so na nya de obesoso kura na de ntia won kasa no waye din na mom wode kokobo ekọ ne se nanama se wanya akono ne maame nim pompa ne no anase ne maame na chiriba ene ne maame enti wo frɛ na abrewa prekope na sade na enoti ase na wo buo mapa edema na ama se wanya akono sada ene wo no
sɛ wɔte kɔkɔɔ soɔ wɔno nso ɛwɔ de ma no nti wɔka ne nnɛ sɛ ɛnyɛ deɛ di kan ne deɛ betwa to koraa sɛ bibi saa akɔ so a ɛne kwan sɛ ɛkɔ na wɔfe nso akɔnnwa no ɛnnɛ nsɛnea ni a wɔn tɔn sei na otumfoɔ sɛ etu wɔde to ne manfo anim ma ebi ɛto wɔn mo a ɛwɔ wɔfe so ɛne n'afa na sɛ yɛnya kɔ manhyia ɛne n'afa deɛ a ka ehunu sɛ teacher safo kantanka wɔno ɛne tenene no a wɔbi ne nyinaa 90.7 and I smell well past the Opache. And I guess also try, I guess. Now, do I, Tuano, Omuchero, Catrano, Ecobas, almost a call, Kudumanafo, no, Omujani Penrio, and Omutua so called. The Omu could do, but yeah, and they brought of his super that them, they throw to asset, super that them, they throw to asset, and almost now. The man of Pacoca Massey. You know, a port, so you know, a port, do man enough. And she, and on our compassion, since I did the wine, and I found a beer from Ashremono, Woman Papa, and I just the case up. The case upon honor for a park and cast that be for your condition. So your condition, the big committee and your next. And then it's a committee, Anka, committee, almost from no. It is upon no yet, Bushani. And so, Saturday in your French translation, echo mono, not just a Papa said, or no cases upon your dish. And I was a day send your Hema or Hema. Anybody, on your bush upon transit, or be a Mudrisa, which I offer. No, and I'm not or him also, you're not so you're not just a knee iron. Babia, but do something in any year, not a castle for Florida. Then no idea. I don't know, the innocent be the oil and I'm saying, not that be a as the niche of a village one and even a hobby and go and it is also an area on the open baby. Now, I'm shining in our mom big and no man will you be in Panama. Is or Emma and can hope you. Is your man tranche you. Is your man tranche. Now, I wish you know you and teacher Wadaroma says that you are Hemano action who free sa process here be a no free sa process here be a Namuya, Copy you are in she said, a few, she said, a few, okay. Which are penny, Sompa, and about the Chapo Moon, ready. Former than a baba. I just was my back on. I said, oh, dear, oh, dear, no banana. Any a wote ye say oko manhia ahemfie ho a wono waben pa wa abakosem mu na wono anso ene kasa efa abakosem ho teacher safo kantanka ene ye de frɛ no anasa na safo kantanka na ewie ye no sɛdeɛ ɔtebra ne kra nwoma so otumfo sɛ etu na edi tu dwa sɛ enyade a wɔbɛtena se na wayɛ nhwɛ ha ama sɛbio abanoma ba bɛsɛ ɛkyɛ no na wɔde enya hwɛ enyade wɔbɛtena se ama nana ama sɛ wanya akɔ so ɔfen so hema wɔno nko a bɛdane wɔfen so akonnwa no anasɛ man no abutuo na sɛdeɛ empenin kan yɛ ne sɛ pani dware wi a na nsu asa ensɛm a otumfo sɛ etu nana ababio ɛde to manfo anim so as one something so we are from the assist Mama me na ya to so as one something ya wa ya to so we are from the so mama me na ya to mama me na ya
was it? And I say, near no, one night and 10 mura, and I watch Richie Mose, and Yadi Obetana Sakura. Now, why ain't you, ha? Ama, na ama say, when you are one day, or friends with him, I'm fantastic. One kume be a be a day, be money say, one farm on a boss womunti. Now, what better no offense on my nina, a dear butu, and I say, ya day, some one. Yeah, that's what I'm a millionum, I will do me no, a reapra motobre, Cassiabo, Sompa. Kasafuni so Sompa Kasafidia who do nina so to edi apeten sansem kroya no okosompa online.com and nso benya say ye Facebook Sompa 90.7 Sompa 93.1 afi Sompa 98.9 ehɔ nyina so ye wo say YouTuber ene na okɔ Sompa TV onso nya yen information centers a wawia wo ho fa ye watwe hunwi sada ena kasafidi ahodo ne kasafoni nso wonomofa womanyimu ene amanone afi mamemfa nko mfimfini mantamu eno kasoa na mede wura timamufo ewo ho womo abokojan enye yi na wonomo yo na womo afi wonsenso ko pa de kiraban se bio wonomo atenatena sia fi se wonomo to abawie ye ebesi sabre oman ne ntafre wa ye cheche edi bi ye ya kwan ne mpuntu ahodo no womo de mpuntu wo hia pa ya kwan akwambone iku womo na womo de to empanimfo anim se womo highway ne de adaworo mo empanimfo nomo na womo nyema wonom ente ya na ja osane ye na owie de koma mpanimfo no wo kire se eba akwan ye highway na kaso ade no ekwa akirichiri na wono mefa so de di wo modwuma wo man mu no kama ese mantem bia ebinya emfaso kakra de firi wo mo ho nanso se ye akwan ne ye interchange binom wo mmea kama ese kaso ade na wo mate wo maja enti we wo mo ka enye se kokko na wo mo de bo mpanimfo na mo ka kire wo mo se enni gina na abato braso na fe wonum de prakas ahodo kasa kese de ebo amene kura wonche eba na wo de ka ne prenye premfa se wo mo anwe wo mo akwan ama won na da ne duru so na wo mba ho a wo mo be kire won se bibi de yabadu
aba ena wo mo kasei se oti no road no vote a na che se wo mo anya kwan no a enya de a wo beto aba be ha 2024 elections asem ena wono mo kan afa yefiri ho a ma memfa nwuram awrahosem a ato wo man Ghana na enso ne kese pa no wosona manyoku no ene kan wo mo titru ene aban atiagua so mampani na na danko akufuado ene ne dom esanse eba emremu a wo momra ne ntiama baako waben wo mram wodi mra dware mra no momra esra mra da mra so lawyer Akoto Ampao make say ba mowo edne nsanyunyunu aka papai ama wafira ne ntoma wo ne tentemu ama busuani nyina bonyenye na wo man Ghana titru ne emranim adwumakuo no nso ebi aka wo mo chichi eyedin a kama esa afia apem ahenkono aduoso miensa ede ba nyina no okọ University of Ghana Kwame Nkrumah apon no mekire Legondie ya eho na wogene ntete pa titru eye emra afa ho nti eba mra mu a wonya LB law afi LLB law eno nso nyina no wobo ho abodin eba se yemfa mra no nya adwuma nso a kane no wanya adwuma kura woye bi ewo nanado ne chambers ho a eno nso na woguso bo ene meya hodo a eka emra de wokọ nempo ne ebema ede hunu no pa ya 2012 a chini ya manyoku di wosono kokuroko amanyoku no ekọ emrem Supreme Court se abaye to ye no sebio wono mu hunu se enwahye obi ebe mu bra wosono de kọ ye no papa ni wogina mpa bi so oti Mr. Chachu angry sabre kro na ne yewura Akoto Ampao na wono nso ewo hobi na no ya womo sanso ede wono moko ye eno nso na papa kure ya woginam na meka sei watina nanom ewo nsedo na se wunnim yewura Akoto Ampao a wonu akọ Facebook na kohwebi Sompa 90.7 ho Sompa 93.1 Sompa 98.9 ho na fe yenkohwe na papa ye kana asemi woni Please, your lordship. Akoto Ampao for the second respondent. My lords, with me are my colleagues Frank Davis, Okweku Esrefi, and Yao Opong. I'm putting it to you that you know that the chair of the EC has no power to instruct either you or Netanyahu. My lords, I know that. So, I'm furthermore putting it to you that if you left the strong rooms, you did so on your own volition and based on your own judgment. My lord, that's not correct. Now, you see, part of the burden of your witness statement has been to demonstrate, as you put it in this letter, MKW1, that Ashanti region provides fundamental problems that require investigation. We have found out that almost across board, the aggregates on the summary sheets do not reflect the individual results on the pink sheets. Is that not so? Yes, my lord. Now, I'm putting it to you that was the basis of your allegation in the press that over 390,000 votes had been, there are problems with them. Yes, my lord. Yes. Now, you admit that in the petition of the petitioner, he makes no such averment. My lords, I believe... No, please. No. My lord, I'm saying that you know that in the petitioner's petition, he makes no such averment about 390,000 votes. My lord, he did. Year 2020, the Ekowie ya, uhunu sena
cartoons bi ne nan na momonten na ntonton wogina calculator so no eno ho ebia na yakofa ahonsem edebre wo papa yi na woye adwuma ewo akufuado na afi prempenko chambers ho na no achi no eba mremu nso dia woye adwuma pa Ghana ha no LLB law no afi apem ahenkono aduoson miensa ena ne nsa kan sa abodin no ena afi BL law no nso eno nso afi apem ahenkora aduokono miensa ena wonyaaye nyame mfa ne kransie yie na afi abusuan ka akire nso wonhye wono munyina eden afi yanko computer so adwadi mra na sa abra ye kono mempe me 5G energy drink bi nom emma me energy no na se me konum bie wonso opese onum bie ni wura ba bie ye tombi na jewde wantumi enya 5G no a mizo no ewie ya boy wonya okra kasebi ana bodo boso a ebeboa pa ye kwaba eno achi no de aka doso yare bedan. 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu yaba sompa achede 2023 Bible say nyame sompa pani say obi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase sompa 90.7 Enkransa sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetimi agise wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 mitimu biem 0598559802 edie woso yetara 1 media na November bosome no ni de edikan ena ye chro ekrafo ni din enti se wo nkransa na wo yekrania ko chro udin e wo sompa enkransa GCB danimu hwa o sunyane so a kotro udin e wo sompa sunyane night market hwa na Kumase de ekrafo nyina ba be tro wo no din e wo sompa yani Nrom hotel de anu hye eye busumi du ba kono ni de dikan na dwumade anu akasa de bronya busumi ni de to so aduonu ba ko ni bebodja trada na de amode dum ye no ye de ama ekrafo yi wo de bibi wo 1 million ko se 1 million wo de ba to akoko na de abomo na me abomo no so eni anwane sadi si no so nyame hira mo pa wo ya de pa na yesika na ye ntoma so a wo betimi de aba afenso se ye niema bi ense ye ti se mo eni anwan so a ye beje mo amu ye bi afie twa mo no e dance de mo amu nim som achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa oboad ko mu ye Kopon obeyiye wiye sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311
311 0540 311 311. There's a 21st clinic. One way is sciatica expert. Sompa TV, Emma Akituapa. Baby, I will be a Samsung share, Facebook, ho, YouTube, ho, a fair TV show. Minimsa Waden Day, and a UTB, Sabre Chrono, Umizo Siwinchanya, and a copper, and a 5G in Sua, or more than for. My men found concransa, and a 4 to Impesiano so. Nano Kuada, and ne Yawada. Wonom ekwa setena na na enya asemwa e kama ese ne dade usumpotire kura hye womo e wo fiduem ho na no wokuada no na wom sa kokoto ababie small na abosofo no na wonom kokoyi tenene ya wono ene ba dwumadie bia wom bedi e wo assembly ho a wono ene betena ponti presiding member na asem na mekan na honorable Daniel Apia wono ena na woteso ewie no wo bia contest no wono mo san ko eko confirm no bio se won sanso nto aso na emfie mienu abesene ko de oyeye no de etoso mienu wo meye kura ema entraso ekowie na ebiribia so se wo mo composite budget na 2024 de wo mutime ko na wokokogi tum eno nso wono mo bobo ho a twetwe ne sere ne abasa te so wianam na ekowie no wonom etimi age atumu a se 2024 eba de wo mo susu se wode eno ne bebo won hobra no wonom age atum na sika no se meka se mebo a anhwe ya na metachire makuma ye de manumi ma we kura we awedie ni hode na mom enyom na eda tenene no ankasa na no enese yewura Apia Daniel so ye mpenche no na openche su a na atese san abo akoto wotime bo wakura yi ahoro ka ho ona bo awie Sompa premotobre ka se ebo su ni o otie nka ma hai na office Nkrada South Municipal Assembly hoboko de Nyankopa adom bibia eboko de ho ase ye momo nso ene adwuma na yesama congratulation said ye obi kan ebrofo no na no wo mo san re afeme wo na ene se mokwa asetena enoda ye sum hye mo ho ma ebi no mokura de torch ehia onabofo no bi kwa mu no composite budget no na ye de import ya efa de wo ho na mutimi gitrumu a boye nchiremu yo apa me da sibibri amefa kwenye suna nchi ya watifo ene dispatch executive ena assembly members are ejituma ewo ka South wala sam na assembly staff na sunyina apa amse ne wakana sa pepe amse yada ene ya wada sona Grand South Municipal Assembly ya kwa na ewo no mabibra ewo se e kodwendwen ho e fan plan saman ho e di kai di NCB no e ba wie as presiding member e ko aba e ba honorable assembly members sign that to abama me into a bijuma diso no akino so do na e wo se ye previous minutes meetings are no decisions are hodo honorable assembly members they could take here na if you say technical and assembly staff no ginasi is here no e person some dia ye juma na say omo emfanye juma no akino na wo se 2024 annual composite budget and a fee fixing so ye hwem de hu se ye did juma e beboa plansamai anase m1 plansamai enunti sam juma gi na ikukudi no eye ukuada ene ne yawada so no na budget no so ye hwem hu se no ma bibiri wo ma se nyame ya dom na sikan kakra ye ma me no ye papa no mo won plansa krubia mu oto a omutuatua no aye se IFN se IGF item agent no se o metim e de boya e bitim de ayempuntu djuma bibri e won kransa anafo mansini e non so ne aban so e de bre e common fan e na RGF non so no se o mampani e ya e de domye na e non so djuma di bibri e wuma ifi se tim editu anamon papa kransa so befa ne ntwa pa ye hwe ba ye hu se budget no e ya bia e bitim de puntu abre kransa mai no assembly members the answer is share say assembly staff no omo fan dijuma e mai e won Plantain South
Honorable say odi gu nsaniani na o carry small honorable sa onu wo mu di djuma e wa assembly ho ene se wo mu san ko afemi obi o sebra na san beto anwuma pa o sha ase no so no say na wo usikari wo mu so Pamela Bibi semester assembly members ye no e di djuma pam nyankopon no kwemu no ye obi ka say pediga na say ye nimbie no e wo so pai that they were teacher fu your pharmacist room ye wo mo so your own business room your pharmacy we also in the equator say the assembly na say ye make the analysis and as a contribution our flow the assembly ultimate contribution be a mano the mood ye the budget no so to we also to me analysis efim e say nia eba no e be boan kwansa na say e boan kwansa ma e don tinaka say me do mu gunso ne nia timu say ye nimbie no e ne kan ko no e wani mu pa wow ne nyame ne yɛda se na wo mo karikari saa adwene wo nyina suasua na wo mo de ma assembly no sɛ mfa nyɛ adwuma ya wo mo de yɛ adwuma pɛpɛpɛ e ma ɛsɔ mɔni yo apa me da se bebre sɛ yɛn saka bibisa na sɛ yɛ adwuma no ba sɛ me sɛ dwuma di na ɛpɛ yɛ no timu sɛ ɛyɛ adwuma pɛpɛ na akra mi hu no budget ni mu no sɛ ya na yɛ IGF sɛm no ɛno no ɛwɔ fam kakra and you know, assembly no, I didn't say assembly members now, so yeah, the home begin now, yeah, education, Edia Matima Mufo, who here say, I was teaching that all. Now, the Toronto Society, a double Madia Momo who said, Omusikan Kakana of the men, do not get party we, Bakum, you know, and Ami and Sana, yet they had decided Medina almost well who says, Sikana, what you know, yet General 77 Terdiasa, and yes, echo, a Quabrani to minimum, they did Juma. And sometimes you know, they are saying that a Sompa so. Let's have a typical example. Say, IDF, you can't be what of Yankasa in Piswaswa, Yabu, renovate, Akes burden. We, example, say, you did this echo Quabrani Bibotum, the Bois, Emma, Puntin, so as I could be. Ona bansana ebeja wo na mu akokra no sese a won masan ato abama bio se enwuma na ahya ase no san beto aso woni so ade hunu ne botae fofora wo de ba be kan dada na ho ene sen yo apame da se bebre sese ma di so ade hunu pa ne se assembly members no se ya moa revenue collectors na e be bien se ya GF no ye betimi apagem pisan se baby as a ukokwaje to no baby wo bibira eye honorable assembly members no enim honum yi ye be kaya itimi se nkransa baby ti se machima bre dum pass ne sa honum no do na tim de omo no baye kra no egum ho ekopie techman omo ko diga ho honma revenue no emma ye nkasa assembly ha sei eno ntino ya se assembly members no ye nso ye de ye ho bagimbi na ya boa assembly no na yetimi ade revenue no ama yetimi increase IDF no eno achi no so no plaza town rules ya de bia eda makoma so pa eno ntino mempa bo ne se samra ewo budget man panfo ahya se ni assembly members ni ye bedi akiri aboa ama se ye time no enkwa wie no na at least plaza town rules so no yetimi anya bi ewo plaza na market ba bia yetimi enya revenue kesi free so and also so nyame aya dom na we budget ma yatimi approve a contract akwa yatima ba site yem pai bon say yen faye dwumadi emra wie no na no so no banfo aboa ama yatimi awie sa project na eno kwa no betimi so aboa ama dwadi ayedi nkwansa na enko ba say e dakro pe nemum be na nu na amiensa a betimi aboa ama yenya revenue no kese mo honorable awie ye bedo ase na de wanya de ama yen bere fofurum asem foforo bi e be firi ato no ye be san so abo pono mu bio ye ma mo ni yo esa ma mo ene adwuma bra wasibiti yakupon ko so Instagram wagusuwa e hira yen abo apia Daniela we presiding member Edman Kransa South Municipal Assembly and ate se ye no ekodi nkomo no afi ma memfa nkotwa miri bi ewo enkramantanum na mensan fa amra na mom eye kuayom na mediwura so afo abade akira wo no eye kuya no wabi mo pa no wote se odi kankasa e no wo kire enepa
sɛ bia bakuawe mu a anka yɛni da kwan na ɛyɛ ɛde ma yɛn na wɔyɛ kwankyerɛfo a wɔhwɛ aworokacha ho nsɛm so ɛwɔ nkran mantan no mu na owura Eric Asumani Hudson ne din papa yi akasa sɛ wɔhwɛ nkran ɛmabunu egu hɔ wɔn mo ɛwɔ abatire ɛwɔ abasa yanka ɛba sɛ yɛnyɛ kui a wɔn betumi ayɔ paa ɛnkanka ne sesei nkyia ɛno aba bɛyɛ gold foforɔ koraa Ghana akuafoɔ de wɔn ho wura mu a wɔn betumi atie na wɔn mate ne yie wonum sɛ international cassava fair bi akɔso frɛ ne FIMA 2023 ɛno Paranavae Brazil ton ɛna kɔso ne kɔwie no papa yi wɔn mo bae no wɔne nsɛntwerɛfoɔ de ahyia yɛ asompa nsɛntwerɛfoɔ ɛka ho ɛna wakyerɛ anisuade hu a wɔn ɛwɔ ɛde ma na kɔwie no wasan so aka ɛde ato hɔ ɛkyerɛ sɛ saa bankyɛ asɛm a yɛkan no wɔn mo nya anka wɔn bɛyɔ paa nanso kama sɛ mpɔtam hɔ no wɔn mo agyegyeegye nsase a yɛfu sase no estate developers ɛhɔ na wɔn maduru wɔhwɛ kurom asase a ebia ɛboɔ no ɛyɛ kasɛyɛsɛ akyekyɛdeɛ akyi nanso sɛ wɔkɔ baabi a ɛhɔ yɛ ahaba mu a yɛdɔ a wɔkura sika kuma bi kura otimi gye eka na fe wawie atete ne proto nkete na wahyɛ ase sisi adan no esi so ɛno na ama sesei kuayo ɛhɔ nsɛm ayɛ bibie wɔ hɔ ɛwɔ nkramantanum yɛ mabuna nka wɔn betumi ayɛ sɛ adwuma nyinaa ɛnɛ wɔn mo ne nam bankyere to sɛ station kotre ɛmɛ bi kura ɛkyerɛ sɛ sɛ ɛdin kran no kura ɛkyerɛ any criminal can roam about nom ɛne ade a wɔn mo de bɔ ahosɛm na ewie no na maame abata nana ɛkyan so ɛde to dwa kyerɛ sɛ bankye no sɛ yɛde ɛho bata paa ɛyɛ adwuma kɛseɛ esan sɛ sataakye ewu mu nko akora no ɛyɛ obi adwuma ansa na sama ebefiri mu aba ɛnom ne ɛho ade na ɔdeɛ wotie deɛ ɔba pa abeta na na ɛkya kan ya na fe yakwa kotie deɛ kwankyerɛfoɔ nso wɔde to dwa as a director and a statistics no we are producing but I think say our focus is on more of producing seya bonsu Dr. Banom ene emea hodo aka banchi setie ni nenso e kama yese fa kese na ba yede dwa nkunkunte ana sempo yede ewo fufu adie ne no nso ahia na ekro obonye suro no na beto kakra de ama wo mo na fe wono ma aka no wo yi 5 cities e obenya nkopese abusoni nyina enya binni na ukọ baabi te sɛ start factory nom de ɛwɔ amantene na afa ɛne wɔn mo de ɛtɔ ne trader ɛno saa no ɛde mfasoɔ paa na bɛba yɛtwe mu starch ɛde bi kɔ Brazil nom no na yɛnya mfasoɔ foforɔ nso ɛde afiri akyire asana de yɛbɛdi afiri no nso yɛnya na ɛno na yɛwura Asumani na wɔkasa ɛde akyerɛ timamufoɔ sɛ bio wɔnom ɛyɛ estate developers no ɛwɔm sɛ wɔn mo sisi adan ma ebinom anya baabi adadeɛ na nso wɔn agye mfusase no mom ɛna ɛde sisi adan na wɔnom agyae baabi anka ɛsɛ wɔn mo ɛna yɛkua no ama wɔn nso saa bere yi wɔn abonyanya abɔ ahweteɛ ɛne nam afei ma memfa nwuram na yɛmɛwie kaseɛ no mental health hɔ na mede wɔkɔ executive director yɛ ɔda Mind Freedom Ghana no ɛyɛwura Dan Taylor na wɔde nsɛm bi atodwa ɛkyɛ sɛ ɛnya nwanwa sɛ wɔman Ghana mu seesei wɔnyɔnwɔnyɔ ɛyɛ gintre ha ɛwɔ baabia na ano nso ɛbɛda adwa sɛ wohwɛ kura kama yɛ sɛ bɛɛte kura yɛ twatwa yi ɛno nso kura timi de bi ba sɛ ɛne da wotie nsɛm sisi ehwe bi a obi a wɔno wakɔgye besia na wɔde akɔtwa bɛɛte de akɔgu soɔ na Cristiano Ronaldo ne go bi anka yɛ sɛ ɔhyɛ na wanhyɛ nti no okɔwie nipa na no madura wuo sɛ wabɔ kanom ne ɛho ade ɛna papa yi de kyerɛ sɛ mental fund na nkasa kura no emu awe na de kyene bibia nim okɔ aka preto kurudam ɛnya de a wonse ka enti wɔkasa no ɛna wɔkyɛ sɛ we de ɛho aba behia paa sɛ yɛpɛ yɛtime boa ne yɛsom de a ɛne wɔ sɛ yɛyere yɛn ho paa wɔn meka bi ebam ankorankorɛ ne wɔn nso a wɔn sika bɔn sɛ prɛkɛ sɛ wɔn man mu wɔtime ka sɛ wɔpɛ koko
ene mpunam de ka ne sabio nipa kura adwene ho a ensi so ma etimi bam ewa abrabom safoi wo mo nso fa won ho nyimo pa na ensemi nyina no wo de tudwa ewo nkran pompone mantem ho ena na wo kyerɛkyerɛ ensemo ewie no wo kyerɛsɛ wo hwɛ bibi te sɛ adwene mo haw yade we ba ehun nuro kura no enye nuwa ne to aye bibie wo ho ne sɛ ehunti wode tudwa kyerɛ sɛ yetututu yɛn ho yɛn ho fo no ayɛ sɛ wutu akurafo momone nso na wutu ono nso fo bi yɛn ho kwampa yɛbetimi afa so ne yɛbɛdɔɔdɔ yɛn ho a ɛde afiri saa nyarewa mu na sabio yankwa ankɔtwe amma ɛnte saa ne nya ba wie na yɛne da kwan sɛ wɔn bɛba bɛdom abɛsɔ yasene ana wato nnuro de ba ana sɛ yɛkɔ akɔhwɛ mental health fund no ahwɛ de demu ne yɛde abɔ yɛn ho bra ɛne kapreto krudem enya dia ebi wo mu a yebenya ede ayesa enti wo wie no wo kyese wonom nso a ye ba pomuden mu wodom esoso yasene no ma wo mo mre yen wo mo nkoso ankutakuta yemu na baabia yegina no kama yesa amna donko ano pa na yegina na amna no nso wasen ye nantem se yebetimi ato ye nan ne yatra enti wonom eso yemu a eyeye no wo mo nkoso anso yemu na eba apomuden wo adwene mu yade ne no ho nsem nso a yetimi aso ano funding of mental health just mental funding in Ghana is still a major problem, but under the mental health law there is a provision for mental health fund. That fund has been established, but the sources of raising money into it is still not determined. So as of now, monies are not going to the fund, and persons with mental health conditions who go for treatment are not able to afford. Penia wono ena wotua Mind Freedom Ghana no ya ne dene yewura Dan Taylor ena ate se na wo kyerɛkyerɛ ensemu no eno so ne yegina na wiei premature kase no yede wasie wo Sompa kasafoni so Sompa kasafidie ya wo my Ghana mu ha nyina Tera One Media yegina ho afi YouTube nso o follow ye na ye Sompa TV ho afi Sompa 93.1 eno Facebook ho ye ho na afi Kumasi CM sa na Sompa 90.7 wonu me won kransa ene na afa Bono East wo mu nyina nso fa ehon fefe ho Bono ne na hafo no Sompa 98.9 ye wo sunwane night market ho a wo mo adawroma na ye bebe nsemi ema wo japia dada ene medin na ewura kase eboda mu a ye data number 1 ya wabempa won hoso no yewura sante ebo Benedict sa kukua Veronica Jando akosu esomu amo ene dom ne nyina nana yawo kwabna kese ne yabo ama Libia Boga afi wura nkransa ene na afen systematic woni papa toast wo madawroma na wo mode emfa MCR ho a uti yen na ewo babia wo bia o wa hene champon brother Philip ne dom no wono mo nso se wo bon abombereti eni akua aboache wa sempetia ene wono ma aka nyina eka ho bi ene timi ba mu yekọ na yede de aka akire asomo ka hunu se na ya wada Sompa nkomo eye bola pa wo madu abusia yada wase na yama wakwa aba yemfa aseda iwo mu emfa ma awia 21st clinic say yanka nkyere oseko akoma to yem wate yare bia agi wasaba mu bia no wodi wani kyere mu ewo yenkrabata bia ben wa asano nyina no eto atwa saa ya wo wona mu nyina no efa wo sere mu na nkokom ne ade no eto nyina ebetwa yenkrabata bia ben wo bia no ofa number na egu ase a wo frɛ ya ne age so yare nka ye bia ka ho bia no eyemu adwuma frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na yenye wo tano so patrapa new site ho na Dr. Abe wo Dr. Abe say yan kan tell say bema e wo sa wo tre wasi mo na wo tre wo nkwa ba mu ade be ye honhom fam ene honam fam a ye bodin wo atiasefo asase so a ye fe ne se yade no de e ho na wo sa wo du ani kire ye nubra hahama enua hini ena ye adwuma sickle cell nso ye beje wo edi afrimu enti obia ya ho dodo a yare no wapem wo heda ehunu ano na wo heda hu ba bia wo de wani kire se obi de ne nsa kan ya wantumi anye nyina no eya be herbal clinic tano so patrapa 0243 345 392
na yagye so Tabita nie nipa na wawie Dr. Tabita sɛ mo de momfa no emra yare bia da efiri wo namrom kosi wapampam yare bia de mfidie huntahunu abrane ebegye wo de efiri wo hawo ne amane anim no bra hahama ani nua hini ebetwa massage papa be scan so ebetwa bi pa oba na epa wo a okọ be man so waye mra ne nyina no okọ waharawa ne wo brebo ne ade nyina no so for like alignment ho ye wo ho takwa de eno achi sunwane 0260 196219 na yagye so ade ntina wo mpemi zo ne bi no ma wi aboyi wadi fufuo bi en ma hya wo so na se bi wadi bankum na hya wo so yi jimido no bi hwa akire eye kama pa wo no mu ahoɔdere nko a mesra wo ba bi e wo bia no frɛ a ye bre wo bi Dr. Silas ne mpani for no beje number no na afi ba bi e wo bia de wo hia no na ye de amane wo kama 0246 270221 eye mizo ne 5G eja wom eye agye 5G eka ho fa kwa cha wodofo bia ne bu afu wo hu sa ne bu fu a wo rekoma na masaka made asum sisi abose na oba no wanyem ya wote maternity ward kura oje na home 3A Herbal Center na efra we wose brasisi ya de koko na fe nso ayamtim ne nyina no ebefiri hodi akọ na wo hwe ani kasem ne hintasem wo mo ne se ya duru na ye koko master no wono mo a wotimi kwa chiri ansa na wo ba fia de wo pese wo ye bia na obeye wo hwe ebi wo Kolinak Dani Herbal Misty ene apedan koko master no eno anie 3A Herbal Center sanu adwuma no 0546 107 0546 107 na ya also Dr. Sowese Frause Brakase muabu de ato afa ho sanso na diabetes pressure nom ne hypertension nom de akeka ho nyina no yebetu ose de ama ohwem school junction na afeso so barekese abrewa akokora brant babawa obi atumi ko ema no yeye eye Sowese Herbal Clinic Sowese Dr. Sowese baby no wo ho ya wo ya adwuma 0243 282-629. Of course, we are the fastest internet in the world. Cloud internet near top high. 1 year new Love FM and D and Renimo. A dear beer internet home pempra debia. Ye tria coffee de kwa here debia person with the internet yebiano. Just remember say a cloud internet top high. 1 year new Love FM and D and Renimo. 0244 601 933 0244 601 933 na waje so pa abusua de wo mu ne se wo pese wutu kwan na ekohene Canada USA sanso na UK Australia New Zealand ene Germany express group ena wasa wodi wani ekere ho na wodi wo hu bibia ekodan wo mu se wabo utiremu pompo waso daye se wo pese wutu kwan woni bibia ye de tu kwan a wodi e fakodan wo mu express group boa adwa koduru fi asomdie mu de obedie de obedane ade nyina so me obedi hu nkomo no hu kwampa obetime afa so a obetime tu kwan na onkodi nsenseme obi ema so me pa che ye wan kran ye kumase ye wotema takra de sunyane tamale no achi babia ni fra number na good tv na sen babia wo bia ofra enkomo bia no ye no obedi on 0249 000448 na waje oso nti abusua ye do besia sanyuma ko yada roma na awiai omobo aye ne a ye fa kase no ede ema wo ye sore so ama wo henre maame ye boa asiama ede sompan komo etimi